Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛne sɛ akwaniaba ne ɔnwono. Akwaniaba ne ɔnwono. Yɛka sɛ anwono a kyerɛ sɛ obi ɛnwene adeɛ. Ɛno nti yɛn ntoma bi ɛfrɛ no sɛ ɛyɛ kente. Yɛnwene kente. Ɛno nti wokɔ na ɔnwenefoɔ ɔnwene kente a ɛyɛ bidua no ɔtokɔ bonkum na wato aba nifa, ɔtokɔ bonkum na wato nti ɔtoto ne saa no na wɔde nwene ntoma no ɛma ne yɛ kama. Ɛno nti akwaniaba die no ɛne ɔnwono. Saa pɛpɛɛpɛ ɛna mpanyinfoɔ bɛ no ɛde ɛkyerɛ yɛn sɛ ewiase abrabɔ a yɛte mu no, ɔhaw ne amane a yɛte mu, enisuo ne kwadaa na yɛte mu no, ɛno ɛne abrabɔ no. Abrabɔ bi ani hɔ a ɛkɔtɔɔtee, abrabɔ bi ani hɔ a nisuo nim, abrabɔ bi ani hɔ a ɛyɛ wɔforo ɛne wɔsaneɛ anim, abrabɔ bi ani hɔ a ɛyɛ nisuo ɛne sedeɛ anim. Abrabɔ no egu afɛnu mmienu, ɛda bi wɔ hɔ a wobɛmu na w'anim, ɛda bi wɔ hɔ a wobɛsere, nanso ne nyinaa no ɛna hyɛ nipa den, ɛma nipa etimi ɛti gyina ɛbɔ bra no ɛbɔ ne yie. Ɛno nti sɛ ne dɛ wo fam baabaa hunu sɛ akwaniaba die no ɛno ɛne ɔnwono. Ɛfam baaba ne no ɔsɔreɛ anaasɛ wɔpagya nso bɛba adekyeɛ. Ɛno ɛna ɛbɛtumi aboa wo ɛma wɔyɛ nkonimdifoɔ. Abrabɔ mu, anamotuo mu, bibi biara a yɛyɛ mu no, akwaniaba die no ɛno ɛne ɔnwono anaasɛ anwono. Piao. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso ɛnie. Ɛbɛyɛ baabi a ɛne sɛ wo nsa ɛbɛware ameatwa so deɛ ɛne ɛfa wo nsa tietia saa nante ma wasɛm ntwa tia ɛma wo. Ɛbɛyɛ baabi a emu pi na obi biara wɔte saa bɛyase biara no ɛboa no. Empo ebi a wotimi nya wɔsɛm bi anaasɛ wo ho asɛm bi timi kopie mpanyinfoɔ anim. Asɛm no yɛkɔ mu paa kwaku mensa. Wonim sɛ asɛm a wɔtwe twintwan yi wo na wodi fo. Enso mpɛ sɛ wobɛgye wo fodie atom. Ɛno nti wo ne mpanyinfoɔ bɛtwe akyerɛ mpanyinfoɔ sɛ wodi bem. Nanso kan hunu sɛ ɛbere a yɛgu so a yɛtwe no, Onyankopɔn a odi oni bia asɛm ma no no, ebia no obi nim asɛm no mu nokorɛ, na nam sɛ wɔtwe no a no, ɛda no kura no bɛpie no, ɛde asɛm anasɛ wɔyɛ nne ɛna ɛbɛbrɛ wo. Ɛno nti sɛ wonim sɛ wodi fɔ wɔ asɛm mu a, na sɛ asɛm no kɔduru ɛyɛ mpanyimfoɔ anim a, kwaku mansa yi, mesa aka ne bia mu o, gye wasɛm tum na mpanyimfoɔ ɛwɔ ɛyɛ asotwe bi a wɔde bɛma wo a wɔmfa saa asotwe ne ma wo. Na mmom oyɛ ho sɛ kokotako, na mmom oyɛ ho sɛ media mente aseɛ. Ai media menya hwee kwaku nso wayɛ hwee a ɛba saa na sɛ mpanyimfoɔ hwehwɛ mu a ne yɛkɔhu mu nokora a ɛde asɛm kɛseɛ ɛna ɛbɛbrɛ wo. Ɛno nti bere a wadi fɔ na asɛm akɔduru mpanyimfoɔ anim no, ɛno ara ne sɛ wobu nkɔdodwe mpanyimfoɔ anim aka kyerɛ mo sɛ mpanyimfoɔ wɔde mesrɛ mu o, wɔde medwa atoa mo, mo ba mesɔ mo nan yi o, deɛ meka kyerɛ mo no sɛ mayɛ mfomsoɔ kɛseɛ paa. Mpanyimfoɔ momfa me mfomsoɔ mfa nkyɛ me, momfa me mfomsoɔ ɛmfa nkyɛ me. Ɛba saa no a mpanyimfoɔ no nam sɛ wɔamo wɔ mo ambrɛ nti mpo asotwe bi wɔ hɔ na ɔmo de ma wo a ɔmo ɛhwɛ ahobraseɛ ɛne anidi a woda na di nti saa fɔ no tumi ɛgogo ɛyɛ w'asotwe no mu ɛde ma wo. Na mmom sɛ ɔma saa mpanyimfoɔ yi ho tim fifire ɛma ɔmo di akwaniaba ɛka sɛ medi asɛm no nyɛ nokorɛ, medi asɛm no nyɛ nokorɛ, medi asɛm no nyɛ nokorɛ, na afei mpanyimfoɔ kɔhu sɛ saa asɛm no yɛ nokorɛ a kwaku mansa wo ho bɛkyerɛ wo. Ɛno nti ɛberɛ a wadi fɔ na asɛm akɔduru mpanyimfoɔ anim no, berɛ wakoma ase kɔfɔm, berɛ wo ho ase sene sɛ wobɛma mpanyimfoɔ ate mpente nkwa ansa na wabɛdae ɛyɛ nokora no adi. Ɛba saa a mpanyimfoɔ mfifire no nyinaa no ɔmo de bɛyɛ asɔtwe ɛde ama wo. Mpanyimfoɔ sɛ wo nsa wei ɛbɛware ameatwa so deɛ ɛne kwaku fa wo nsa tia ɛnante ɛmo asɛm ntwa tia ɛmfa ma wo.
piao when so aye baby no ene ne nkyerɛaseɛ sack of wisdom nyansa kotoku komoden na di machi ɛwɔ ɛyɛ YouTube ɛwɔ abira wo teacher opoku ɛde ahyɛ mu Facebook nso sack of wisdom TikTok sack of wisdom any other platforms a ɛka ho bomoden di machi na yɛnsua adeɛ bebree piepia so bo obi nso nsanka bi na yɛ nyinaa yɛnsua adeɛ mom makrao nyame yɛ adom a na wɔtwe sɛ ne yɛbɛsan ahyia bio piao sack of wisdom nyansa kotoku